Asare. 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 Ade. Ana kuko bon da na oda so da kete so. Mama nante maniku. Asare wo be ma o. Be ma na be sa o. Do awon fa se ka be se me nkofu. Papa na se me na okay. Efo sese bi amada na kura wo meso se me nkofu. Enye no so uko huru wanim. Na yakofum na ho se de e asema yi. Open fom sem de won se makache wo se fom sem de e se otwitwa so kakra. Ko fom na nema kutititi na woni woni mu sa papa. Efo se. Asare. Na ure fi se efom ana media tetu amonyi du sabre. Efom djuma ya nya ye okodo yi mo. Papa efom se. Ko fom sa na manyini ya na na no ma ma do me sa nko na me hu kutiti sa. Asare hwe mami ka chro. Hwe ni sei be ma de twa so do nsa ye adwuma. Na nsa ko wa no be ma na bebre sa. Bra na fa se ka be se me nko. Papa be se wada o me ntimi nko efom ne me se. Why? Asare efom do be ko. Utu mu ta me no be ko efom ne. Una o se ka wo ko efom na ko peduane pa ma o se ka manya bi edi. Ma nya ni sa me se be se me nko na me nko boa na ti ye efom dwuma no o so nko. Anya dai. Wo so anya dai. Ye ko efom. Nya we nya hode. Ye ko efom. Wona wonya sa tumi na wo de ko efom sa tumi no ni bi. Amen. O ko baren. Ejewa. Ye benti na wo se me ma be ma papa bi sei. Won ko efom na se dama na nanom ye adom na ko nya ba papa bi. Be ma so ko wala pe ye o. Na ko na mo tititi aba ba na pe Ko ku na ma ye ko na wa sponsor me bai. Ejewa. O ko pe le wa fom. Ye ko do onko do. Papa. Efom ye de ho. Jade ya wo keka no. Na wi ase nya se wa ku obi nko aye tutu. Nsɛmfum ni nsɛmhunu bi se ti tutu. Ye ntina se mba ne nkwa fu. Wo se ma de okwa fu mo ko ye kyerɛ me. Okwa ye de ye. Ejewa. Hwe mami ka cho asare jira wa wanyini honto no. Eni te so ni tipa ni me. Asare mi na masiri mu ba no. Etwa se mi dem timi ka kyerɛ se o mase mi nkwa fu. Enya no be ka kyerɛ so wa ne nkɔ. Ye, eno de ye ditum. Na se ye nkwa fu mpa de ye. Opunie. Mesere wada, me ma ne nkɔ. Papa ti de ma me ka. Won kɔ da. Na won kɔ na san so no nkɔ se no. Na dua nkɔ ti na ho. Na da ho dura report be na fu alupre. Eno na ma me ka. Wo be ye den na fu alupre yi bi na wakɔ. Won kɔ o. We de da na me so ana se. Na mi bi se wakasa redi we de kɔ afuo. Redi we ye de kɔ afuo. Enka bi nkyira me bayi da. En should I kura nka ntia so me nkɔ afuo mu da. Akɔ bɛrɛ. Afuo mo ne dia da ho. Mami. Aba ntie papa bi. Kɔ da. Me aje wa me se kɔ da. De ma me ka. Ena ta. En ha ho kura ma ti mpa wo Mami kɔ si da. na unya no. Otete ba ne fenso. Sa, otete ba no pakata ba papa so. Rangabu. Ejewa. Mami nti me wo dem nti. Kɔ da. Asare, o ko da. Si wa mo wa re. Ama mi ko ma kwa fu ma ko pe de na ba fi ama wo di bi an se wonu. Wo no waje wa do pa. Ndi to so. Ana na no mu wa kire nkɔ do bra. No no de ye. Wa nkɔ nne, wa nkɔ kyena. Adai. We de me chapo mama na sina mi tintin. Ware. Kofi. No mo hini a, yi asemo. Me wa ho. Mami we pa. Mami ya. Mami, awia na no ya dun dodo, O de mo ni kan fi. Me tutu apa aka no. Why? Sa. Wo tu da pori nyina. Mami. Why? Na du fie we. Ma twetwe jabi, me si on friend kan. Kofi se kan no. Sa, yo. Ene ye kɔ ne akɔyɛ aduane asi wo why? Ɛyɛ nche wo. Why? Ye kɔ ya aduane. Iki asɔla. Kina bana di ngo. Ayo papa. Mami. Odi se jana le be ya. Na ba ko fi ma, se ni be di jana ho. Jana ne be na ko fi ma ya ye ni nya no. Du fi.
na wo to de bia na say enkora agro wo ni so wanyini wudi koma di koma hu say we pani wote wo ye no nyina onua nyina akwafuom hwa dropo anti sa aka wo se ni ka me no aduane no wo tu firi wo no ba obedidi no wo nu awia wudi agya no no ba fa na kopem dan ma me se ye didi wi a ni asa no afofo wo san pesi die si wo ebejo enti e ma ni si wa otamo no obewi obeba no ni edi ampesi na ajo na ni breko so obeba fi ha du feri na eba wo so sa no ha ni be ma ko do anti se we dopo anti sa wo so otu wo fi na wo ba no de na si ja so se ne ko mo adosa no ha ma me so ye be ma obenu nsu ache ene wo ya ka so ka wo hu ni pa ni de ekofi ni si ana wo di oyi ni si ana do po na wi Why? Mr. Mary. Ekofi na won ya ha. Sama me bema. Sama so dia ma ho din ni baby ha. Na Mario. Dia na ka krebi ni wi. Nti. Acho. Ala won ya nya so dia fu. No na wadu do na amle bi ni. Ni bra so na so. Am bebe. Aduane ye no anu ku ye di ye ni nyawo. Na ba wanu afoforo. Ma me de wun me asem ya ka ti yeti. Mama dia mami, ye ni nyame. Ba go fi oboa. Obinya hwe wunu ya na we ende. Me ba ma dno ho ate mango abro no o ni di nyame. Okay. Se wa hu wani na ewu. Wani ewu. Mami ana sem. We dey say adun bi anda no. Na me ma no mo ye no nyina ho na me dey asem si no. Me dem yobata me yiyi mu o me dem nyina apɛ. Se na me do no sa na me do kofi. Onu bu ne di kan ba ye. Didi a wonwene ne ho. Ye ni nya no aze udi waja de yo ni di mama he ka shi ade ne Lufie de me wate Na me. Mami. Mami ntwimetwi. Na da wo ye tere sai. Mami jana sem na me de ko mo kra wo ho mami papa kokofu ya odi ja ichi me pese nka me kofe apa phone sabio awasa me di mani kokohwe wo mo na omo se omo ti o so omo ye de na me hu dia ekoso Koko ye fiti pafu ya na eti no mo a cherugo mo aboye abo ye nso kali ni se yi wo koko di echire sa ya na se wo mo nya adwen foforo mami ye japade no mi koko di echire adwen foforo ben ensa na se woni wo mu ni biu eni pe su ejo mu di woni ni pati na se wo ma wodidi to sini wona ho a na wo so di adwen bi se ne timu e mena nya adwen bone so ho se de no mo atena na bibia eje mo mo no a ese koko ye mu nyante so ho enti di atwen na du ni tim na mo ate twiguwa aboye wie na mo hata na mo ko no ko kele se de bia mo ye no no e mo mu nya adwen foforo wo ye no wati kofi ame de oji ni pedi o na wanya didi ame ni fadi de na bi bisa ne me wo ho na mahunu dudu a wo mo ate wo mo ba na se me firi ho a mahunu se apaso no se ne gu ho na madam ani sa na me pa kire na se wo mo kobo na se wo mi mahunu dudu wo mo ate a na nkunta mbe da nyina no ya na akokohwe edi o mwati ana na fedi adwini aba otimi se okakodi o mwati akokohwe kofi uni ni pati enye saade no e ma dwembo ni ma otimi oni pa ho jiri padi e basa da bia waji wusudi woni se wudi ni dinti wonya obone wahu abra wo bia adwini bia ma ne pe ono so fa na wade yo wakasa mate Mama, de ba ko fika me fo ana so me ko ana me na ko let's go no ya meti ya kan so de oni mu ya ni sika kan de otimi kan ado de otimi no ne tie otimi nte na mebo me kasa me si me ko jiska e ko eska bipi o ya wo wani mre adwuma sika so ndi ka ho ele de wo be de ejai na na tabe se na mi we ko adia fa mango mutu ona twi mo kunu ko de na we me sa why then why should man wo de twifi na na anya twifi na akati abi ni wo se menye akati na gu ade ma me ko anto bi a so bi ekewa etwa so hu se me ye ja so ati
asare me kasa masene mu ba so ye bone na nya mo kwan so se me kasa kyerɛ no se ne se otu na me e de mo de me ba na wa ya de anya na me kasa kyerɛ no na o tutwa manam ha ejewa nti wenti na wafrɛ me menim sɛ wo bɛka asɛm papa bi wenti na wafrɛ me de gigigigigigi ah ejewa menim sɛ asɛm fun sɛ ko na wo bɛka nka me metena ha ka me hare kokora metena ko nyɛ so ah ejewa o ka kyem sa asɛm a me ka ne asɛm fon ah ejewa na we asɛm ejewa hwɛ bi yo frɛ me menim sɛ wo bɛto botom na wo yi sika bɛm na me de ataa nkwan akranteɛ wo wie ɔtwɛn ne atena ho ne yarere sa na wo pɛ sa nsɛm we nsɛm mu wenti na afrɛ me papa ejewa man fa me hwɛ ma me ka kyerɛ sɛ asɛm bia wɔ ne ma yɛ de ka ɛmma yi a wɔsɛ me ne wo kasa asɛm na me ka kyerɛ wo akora no asare ɔyɛ me amasin ba sɛ me tɛn ma me ntia no na bibisi a yɛn ne bɛbɔ yɛ din wo ne wan wo de yɛ mo din me yɛ bɛbɔ me din pa obi nim wo ho a wo bɛbɔ ah yɛ ni me hana nim wo ha sa na wo no ah yɛ bɔ wo dini yɛ ni me papa wo ni ma me ka kyerɛ wo me yɛ ni me pa kodua papa yɛ ni me jeje na fa me ah ye that one ye fa adwam ye fa adwene ade akyi ase ade asem wa sha ko tacho yɛ pa play chem so pɛ no one bring kenken adan na wo so yɛ sa fa sa kwa na fa me nyame ho fa sa kwa na nyame ho me me fama sa mo ade ye wo kwa ani ba ti gure mu ah ade akyi ase wo kwa abanye ah obi de enye nso na sha menam omo obi ante enti me ba pa ni na me tu no fo no wo ka kyem sɛ me fama sa mo kɔ no wa wasam komre me da wase pa sɛ wo yɛ me kuremu me hwɛ kuremu yie kuremu kura me nhyɛ da hu yie na me hwɛ mu yie ha adwe sa afiri ni ajewa ko fie di asem so mo ka nyina me hyɛ da mete na okura so mo ka woni no hamsu sabi yɛse agyanton ɛna kata ne maso ne sunsum na kata ne maso egya kura hyewa wo si agye sika atwa wa wo si agye na se egya na wo fɛ no to wo kwa sɛ ne ba no kura ɔkyia a wo se wɔtene no na wo ya wo ka wo di na tamu ɛno so so ɛ ɛde na gya ha ye obi ebi sɛ da wo kyɛ kwa afɔ anum pape amen ka so mi nkyɛn me de woni so egya se man me na de leba ɛna me se ma ne nkɔ afɔ sɛ wo ha wo sɛ etu me fo me se metu me fo me mi gyina ma pa futuo mu so wo po obi etu ne fo a wan kasa ko fie gyina hwehwem na tu a wo hofo saa ko gyina hwehwem a reke tiem na tu a wo hofo ntu me fo agyegyiri nsu na me ka sɛ nsuo no ka me gyina no nim sɛ saa na me hono na ma wo ehuna ye be so ne so ma no kokɔ twia o ma no kokɔ twia wai na na betu me fo o de mate na pa sa man kan nie fa kyɛ die ben me se o de fa kyɛ man kan nie me se kwa aya ejuma tem me da meno aka me kunu ho me kunu sa na fua enti na me ntime mmere no na edwuma me na waka ho firi be dia me so kwa firi me so na me nyame ho kuremu na me hwe kuremu omo aye kwa na omo aye ba adai asare ofa ibusa wasemu sesi a metiwe na mehu enam kokan na obi zanti makoka se mabo wonam se na nya nipa ne bewu na ho na ukewu a na obi ya machi no wo ye den so nipa wo bewu nti yentu wo hu sabe nti na manfa sabe an hye wo mawu unso wu so ana etintim ngoma mu fense dia bi dia mo kenkan wa yi ase tribute nipa be brenti ase o ti ase fa nsama o keken die o kan se sa me kan si asem so tribute no ti ase comment ase wa gina mu asem wa brabo mu asem idi am fancy ye kama brabo mu asem na nipa no kekan se ofa no sika no ye brefo no cars any fear e dey asem na abeka ofa na wo bi o twanto nti o de na wo nipa ko na nka no kure eti me ka no kure akire wo nfa no kure bia nwada wa enyame ntwanto nti asare sa wo ba yire wo ho asha wo ho dia yire wo na sha wo ho den sa wo ba sa wo sapo do mu nsuo na ade adware a sa sapo do mu nsuo na fa dware na nipa ka wo se wa mu a wo benyi
na wunyini so a wunyina akɔhen me so ada me ho ɔden o ɔden ene mintimi nyɛ saa bi ni sɛ na ositi hɔ ya ɔmpɛ brɛ ɔnsekyi woto ɛna sɛbi wadwe woto no asare panie na nyɛ saa dabi ɔmfa nie abranteɛ te sɛ wo this no papa esori gina so no kwan asa na so ba fasika di n'akyi a ofa di n'akyi adai uba bara ma papa he tete no asa na obi be so ne nsa ne bansa de se wo se ni ma so nsa se ne kopa oba ma ono na eche so obi abo ho mode na papa hu so me bai okoware a ogu manim ase otimi ya adwuma obetuma hwe oba no obetuma ayesei emu bia no a to sini wo Jesse pa ujo dia bra na person obo uto se ade efe ya ofe esi a unya sika sa ope wana sika de ho na mpe mo na piska na mi bo nipa no so disika tale ho sika tale ho ti so obre sam fifie bonkumi nifa ansa na wanya bi asare sam ne kwasa wo krakra waji o papa je kwa ye bia ma na wa do na wa dua okoko wodua obode a obanche utu banche ton utwa bode ton utitimoko uti tomatoes uweye weya keska no ke wo botom ka do pe bia betimaye ni nyina he utodi na wo umame ya ono umame o sewo o hye tacho na ka hu se boto ya hye ade tacho mu na ho sone ni nsuo fi ntibi nyina pinti eti hweye umame enye so opɛ wasem o taw nti no hye otachu no o papa ne pa wasem to ka wasem a o pɛ so si okom o papa pɛ se pan e se so yiri okom se be ya da chu okom mu to papa do o ya ono sie ne ja do mama ya ono wo hye otachu jo so wonye o so ye de omintimi hu pati oye u san se me wi ko bi sa se wona ah se me tufo na msi wona ah o bi ka betimi aka famedasi mo ofa nzo o kase mo no ibi firi o mranti blem za le besi so ofa ye ya kanfo na se ya sanfo di ofa di o ofa di o di wadi badie ofa mti ya kase asem so ofa si di o di eche di o sua di o di ani mo nantie kami hu ye mi ofa ka wo japade bebere ya o de boa wo fa ase ofa wo si ye boa pampem ne ye hye okomu den ofa de pa na wo de aboa me sɛdeɛ misiti yɛ ofa mimi ntimi kɔyɛ fom dwuma dabida sai sɛ menkɔyɛ ku adwuma na mehunam kɔ sɛ ofa me bompa yɛ sɛ metimi akɔpie kuro kɛsɛm na mayɛ adwuma nyɛ sika na mayi totototɔ cars yi bi adan mansions masisi bi sɛdeɛ wo kan daakyi me na wo ba bɛwu ma masie wo wo so a wantimi anya mehwe nti ɛdi sɛ me bompa baabi a menyɛ sika na mede ahwɛ wo na sɛ daakyi wo a mede asie wo o se metira kromu a enko afom ko du enkom na enyema nkotutimi ofa me nye bi da eni de nya ade a meye me nko afom bia na me nim se daku bia no me bo afom me hia no mana boa me na me nsoma yiye se me nko afom ofa eni afom de dabi na nwene ho krada dizezi a unim ka ye toka ma ba ende mesua ka nunya nsua e to wi na mesua ka nti enkoto ansa no wasua ka ofa minim se se kwa na afre me kwa nka ma kra minim se sika bia pai na wo be wa bi kwa ma me se bia me fan ko bi bia wo be frɛ me betu mu se me nko afuom na me kai ni nyina ye se be nsamfu ofa na de wo kan de minim se me bei wo be kan asem bi kwa se me wo fa ase me nya sika kakra bi je na fa ko kruka se bi ko bobra wo be che me se me nko afuom ofa na wo ko afuom fom esi wusen na ofiti ya wo do wa wi ansa na onante ofa na wo wi ya wo ko afuom esi wusen me na sim bia cho ofa edie pa na wo me na me ma sia die adwuma me ma sia die adwuma ofa nti machine a wo ya die adwuma ni daache wo di beja me se wo fa ase me pan nyem fa nye wo yi ntram se ye ho ya adwuma ni pesika ni bi na jasa nya sa e ma ware kura ho be wo den bia maka wi ofa me de mate fatu utirim se me de afom de yi mi firim me nko afom me nim kwanya me fa so a me nyesika nyankopɔ adwuma de hye nipa nsa ne kura adwuma ana woni kwai mate Kofi me ho adwene mi o na we de na ho se me nyima ye fia wo si
be makatachie wo se sani mabego na wo si amina we na enwanwa untumi ka se man ye hu me nim se bibi kra na asia na kofi na ko maami maami isa ye wonioma na me maami nioma na se mi si maami we mfum so be na wo so sabe me yo ba se nka we nyaa ma japade se woni wo ba ye se idu fie nyini Kofi fie nyini ama sabe me nya hwe anti me nya hwe a se no se mesi awie yi na apie Kofi nyame shira wate na we pa de se mata nyina nya mase ya ko mata yinsu mo yinsu biem sa de o baba ye bia be ma ne be ye me se me fa aba na wonu aduane me fa aba na wo sani na wusi Kofi mama entity pa sabe entity pa o ya titi me ena be dani misu be dani misu ampa na kadi wonyi na drinka won si biem da che de oyiri ni base oyiri ni ayikura wo wonne jana wahye se wahu obaye nyina wo gina ho no wo nua na esi meka ho asem wo gina ho saa na wo hwe ne saa won kwaji ne man no esi na me so de tenten ni mpomosi anaye hwe ye ka na watwa no se ofiam me so de tenten ni pom efufu wo na mpomontene wo ba be dia be ye ka ma otrima ye wode Robert na so ko je no mo ya dai o ba ko fi o se da so o se san ne ma ne ma ga so when ya no ne senior man ne jade wo tere no ka won si da ma me ne na me senior ebi ni wona bi wa maka me ko hwese ni wona mama ta be ko ni I'm sure I'm going to Sorry. I'm ready. Open it now, Ochre. Atalaba na shono. Open it. I mean, I'm sure my tire. Me claim say you do can and me to so now we just say whatever. Oh, busam sade. Maybe buso aso also busam asem. Oh, wafa. Matutu. Nobody na tala ba se menye ni yelo. Enu mo akofa awashem. Atala no dia. Wafa. Asma okay there. Me my tire is say ho na me member be to so ayedum like am me to so abenche. Sane wiye. Wiye o ya ye kromfo. Uta so be catch wrong. Ha? What be atala ifre? Gofia. Ale. Ya gofia. Mahal. It is say. Na mando. Bidie. Makali na motum kakrati. Kusiada so me de bakwa so de. Ambe se o pamam. Me bon ho ana se dia tie no kwan. Me kwa de am pen kese na. Zwa me mom. En bon, motum na ate no. Na me kese 5. What's it? You see 5. 5 city. I want to. Yeah, they're not by my boss, and I want to sue. 5. The mammy come back. Say, a better card, you're not where you team. Me ban or have it. Let me see me by my baby. Eh, when they do me, David, she can what them do go back. No, my come on. Well, they go film the back one. And that was a crown, no, was a rock, them so cross out by the what to be that. Yeah, Say, 3 cities. you know, I can say. 2 cities. But my dear brain, one farmer, but not my titty, my. And this one in board and then, sir. So, what Oh, your mammy. Kafra. Mr. Wine, you. That's when you can crack. Tiana me, people, my dear, no one says, me come say, no, I can't say you. The bed my will be idea myself. Huh? I dear me fat. And I dear me fat. Of a dear me fat. And I did no ever. What I saw me catch on. Offer cinema. Sabi. You come where only seven men you come for. Tire is now. Meaning Yana mammy could just or ton tire brain. The Mimu meaning said me tie out to brain number 5. Missing me Jinawako Harbor. No fun, I'm a far tire shana. Obidia. Who couldn't across it? My talent show now end day. I don't know what I tell you about the Uyas. We am of Sabiana, Mammy Cassentia, Moninti cra.
What not tell go and say, my father me Jim Kakraka, we so yes, as so yes, will be boom the said Maria. Ah, who's so? Of course, Sorry. She's our super, fem, and damn your both of you. Come for about me one can know, owner toy. You was so at Alibaba.